Daniel, Tinkron. Ahasuerus Badaria na sifri media odi Kaldia for aheman so hene no afia edikan mu. Afia obedi mu hene no, me Daniel, me ma mani ba nwoma no mu mfinhia dodo a Awurade asɛm ba odifo Yeremia so se obema mfinhia aduoson awie duru Jerusalem amanfo so no so. Na me de manim me kyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ me di muada ne ayituma ne nson merepɛ mpaebɔ ne nkotosrɛ. Na me bo Awurade me Nyankopɔn pae na me pae mu me kan sɛ o Awurade Onyankopɔn kɛse a ne ho yehu a okra apam ne adoye ma wɔn a wɔdɔ no na wodi ne mmara so. Yayɛ bɔne afom adi abɔnefosɛm ate atua. Yɛfiri wo mmara nsɛm ne watemudeɛ ho kɔ. Na yɛntie wo nko adifo a wɔde wo din kasa kyerɛ yɛn ahemfo. Yɛn mapɔma ne yɛn agyanom ne asase no so man nyinaa no. Wo Awurade na tenene wɔwo. Na yɛn na animguaseɛ wɔ yɛn. Sɛdeɛ etie ne yi. Ma Yudafoɔ ne Yerusalemfoɔ ne Israelfoɔ a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirie. Nsase a wɔn fom a wafom wɔn ti. Utu wɔn kɔ hɔ no nyinaa so. Awurade, yɛn na animguaseɛ wɔ yɛn. Yɛn ahemfo, yɛn mapɔma ne yɛn agyanom. Sɛ yɛayɛ wo bɔne nti. Awurade yɛn Nyankopɔn na mobrohunu ne fafirie wɔ no. Na yɛate n'anim atua. Na yɛntie Awurade yɛn Nyankopɔn. Sɛ yɛbɛnante ne mmara a ɔnam ne nkoa adiifoɔ no so de sii yɛn anim no mu. Na Israel nyinaa ato wo mmara. Na wɔmane sɛ wɔrentie wo ne. Na nnuabɔ ne ntam a wɔatwerɛ no Nyankopɔn akoa Mose mmara mu no ahwie agu yɛn so. Sɛ yɛayɛ no bɔne nti. Na wahyɛ n'asɛm a ɔka tia yɛn ne yɛn atemufo a wɔbuu yɛn atɛn no den. Sɛ ɔde bɔne kɛse a ebi ma ewie yi ase nyinaa pɛn sɛdeɛ ɛbaa Yerusalem no baa yɛn so. Sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara no mu no. Saa bɔne yi nyinaa aba yɛn so. Nanso yɛanhwehwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn anim. Sɛ yɛbɛsane afiri yɛn amumuyɔ ho. Na yɛtie wo nokorɛ. Enti na Awurade nya bɔne ho ani de baa yɛn so. Na Awurade yɛn Nyankopɔn yɛ tenene. Ne nneyɛe a ɔyɔe no nyinaa mu. Na yɛntie ne ne. Na afei Awurade yɛn Nyankopɔn a wode nsa a ɛyɛ din yi wo man firi Misraim asase so de agye din sɛdeɛ etie ne yi. Yɛayɛ bɔne, yɛdi asɛmmɔne. O Awurade, sɛdeɛ wo tenene nyinaa tie no, da ne wabufuo ne w'ani bere afiri wo kuro Yerusalem. Wo bepɔ kronkron no so ɛ. Na yɛn bɔne ne yɛn agyanom amumuyɔ nti, na Yerusalem ne wo man adane ahohoradeɛ ama wɔn a wɔtete yɛn ho nyinaa. Na afei, yɛn Nyankopɔn, tie w'akoa mpaebɔ ne ne nkotosrɛ. Na ama w'anim nhyerɛn wo kronkron a ayɛ amanfo no so, wo Awurade nti. Me Nyankopɔn, brɛ w'aso ase tie. Bue w'ani na hwɛ yɛn amanfo ne kura a wabɔ wo din wɔ so no. Na ɛnyɛ yɛn tenene so na yɛde yɛn nkotosrɛ reba w'anim yi. Na wo mmɔborɔhunu bebree ntira. Awurade tie. Awurade fafiri. Awurade yɛ aso na yɔ. Ntwentwɛn wo na ase wo, me Nyankopɔn ara nti. Na wo din na wɔbɔ frɛ wo kuro ne wo man. Na meda so merekasa, na merebɔ mpae, na mereka me bɔne ne me man Israel bɔne. Na mede me nkotosrɛ mereto Awurade me Nyankopɔn anim, mama me Nyankopɔn bepɔ kronkron. Na meda so merekasa me mpaebɔ mu no. Obarima Gabriel a mihunu no anisuade hunu mu akane no tu ntɛmtɛm bɛkaa me. Anwummerɛ afɔrebɔ bere mu. Na ɔkyerɛkyerɛ me, na ɔne me kasa sɛ, Daniel, afei mefrɛ ba sɛ merebɛma wanya nhumu. Wo nkotosrɛ mfiti aseɛ mu no, asɛm firi bae, na maba rebɛka kyerɛ wo. Ɛfiri sɛ, ɔdɔ w'asɛm sɛ, entiti asɛm no ase, na hunu ade hunu no mu. Wahyɛ adapɛn, mfipɛn aduɔson, wo man ne wo kuro kronkron no so, sɛ wonwie mmarato, na wɔma bɔne nwie du, na wɔmpata amumuyɔ, na wɔmfa daa tenene mmara, na wɔnsɔ anisoadehunu ne adiyisɛm ano, na wɔnsra akronkronneɛ mu ade kronkron. Enti hunu na tie sɛ, ɛfiri asɛm a ɛka sɛ, wɔnsan kyekyere Yerusalem, nsi na nan mu soɔ de kosi ɔberempɔn a wasra no soɔ yɛ adapɛn nson, na adapɛn aduosia mmienu. Wɔbɛsan akyekye mmorɔno ne afasuo, nanso ahohiahia bere mu na ɛbɛyɛ.
na adapɛn aduosia mmienu no akyiri no obetwa de wasra no na twene a ɛrenka ne hwee na obrempane a ɔbɛba no man no bɛsɛe kuro ne kronkronbea no na n'awiɛ bɛyɛ enyinisamso mu na akodie bɛduru awiɛ amanfoyɛ a wahyɛ pintin no na oni bebree bɛyɛ apam a emu yɛ den dapɛn biako na dapɛn no fam ɔbɛma afɔrebɔ ne ayɛyɛde ma agyae na amanfoyɛ akyiwadeɛ no atifi na ɔsɛefoɔ bɛfiri bɛba na ɛbɛkɔ so akosi sɛ ɔsɛeɛ pasa a wahyɛ no pintin bɛhwie gu amanfoyɛfoɔ no soɔ